Nana Ama Gyata nwotwe baako mu a oya akomhyefo na abakosem kyerɛ sɛ fa diye ene adifo dwumade sɛ abusuakuo yi edamufua na waakraboa anaasɛ waakyeneboa ene apan anaasɛ asen na wɔkyeawa enyisoa ne yaade na awisi anaasɛ ya awisi sɛ musuakuo ne asene anaasɛ aseneɛ na saa nkomhyefo yi ɔmo ɔmadifo bebre a ɔmabegyidin wɔ ɔman Ghana mu baako ne Okomfo Kyerɛnkyi ɔna ɛhyɛ nkɔm Asantemanso sɛ bedrumre bi no nkrɔfo nkɔkɔ bi bɛba abegye ɔman na bɔso nanso mu gyina mu ne ɔmo ko a ɔmo ntimi mu da ɛnam sɛ na asɛm no na emu odu na emusubonti no ɔmo yi ne ti mekyerɛ sɛ ɔmo kun no na abakosɛm kyerɛ sɛ brɛ ɔmo twa ne ti no mogya ɛbaaye ne na ɛte sɛ hyire mekyerɛ fitaa Okomfo baako a na ɔno nso abi ne yie paa ɛne Okomfo tuuda Okomfo kɛseɛ baako nso yi ne ti ɛwɔ kumawu bɔdwe ase a na ɔfrɛ no Okomfo kɔwu na saa Okomfo abakosɛm kyerɛ sɛ na otimi tu ɛne Okomfo kɛseɛ Okomfo Anokye a ɔka ho sɛ tutu ho ɛkyekyerɛ Asanteman sɛ difo nyinaa no na ɔmo firi asene anaasɛ aseneɛ abusuanim na sɛ abusuakuo yi ɔmakyiwadeɛ no bi ne onyini ɛnwa ayɛfrɛ ne sɛ pobire akyekyedeɛ ɛne bayerɛ afaseɛ yɛnsua wɔn ho abakosɛm Sana nanume abakosem kyerɛ sɛ ɔmo nkyi firi Mali krobi a ɔfrɛ hɔnom Timbutu na ɔmo akwanto mu no ɔmo bɛkyekyere krobi a ɔfrɛ hɔnom Kyerepɔne a ɛwɔ atifi mantam mu ɔmo firi hɔnom no ɔmo bɛtena Bona Bon hɔnom na ɔmo ntam ɛkyɛɛyɛ ɛno nti sɛ opie mu ɔfanteman mu a ɔfrɛ wɔn ho atwafoɔ na ɔbaa pani a na odi ase ne abusuakuo n'anim no na ɔfrɛ ne Nana Ama Gyata na ɔbaa pani di wɔn anim bepie mu Adanse beae bi a ɔfrɛ hɔnom Bona Bon na hɔ na ɔbaa pani bɛwɔ ne mamienu baako ne Nana Damte ene Nana Dufie Gyampontima na Nana yi ne ma ne abusua nyinaa tu firi Bona Bon mu kɔtena Adanse Dompoase ɛhɔ na ɔbaa pani kɔ akura mekyerɛ sɛ ɔkɔ ne nkyi anaasɛ owuye na ne ba Nana Dufie Gyampontima ene di na adeɛ na saa Nana yi ɔwɔ mansia ebi ne Nana Adutwumwaa ene Nana Dwirayikwaa na Nana Dufie ma ene wɔn asefoɔ no bi ne kɔtena Asantemanso Amakom Aduaben and Awukuguaa na ɔmo kɔtena Asantemanso no ɔmo mu bi na efiri hɔnom kɔtena Nkuroso ayɛbɛn Bonwire ansa na ɔmo kɔtena Agona Akyempem na Nana Dwirayikwaa na ɛwɔ Okomfo Yamoa ene Okomfo Anokye adifo akɛseɛ mienu a onyaa no wɔ ɔman nim na bra Okomfo Anokye ene ose tutu ehyia odenkyira hemfie no ɔmo bɛyɛ namfo na Okomfo Anokye ɛboa ne ma ne dwane firi denkyira ebepie mu wɔ akwamu ɛbra no wɔ penaku no na bra ose tutu bɛyɛ asantehene no ɔyɛ na Asanteman kɔmfo a na ɔna ɛyɛ kɔmfo pani wɔ Asanteman mu ɔsaa yɛ na Agona Akyempem hene ɛno nti Agona konwa no ɛyɛ Okomfo Anokye abɛnwa ɛno nti Asanteman bedwase no ofura fufuo ɔmo ne tepaman hene na saa difuku abusua abakosɛm kyerɛ sɛ ɔmo wɔ tumi odi nokorɛ na ɔwɔ akokoduro nso na saa difuku abusua ɔno ɔmo nya asɛm a ayɛ ahwɛyie ɛsane sɛ ɔmo nsɛm na ɔmo ka no ɛbɛm sɛbi etitiri ni sɛ ɔmo bi abɔwdua etimi nya wo ntɛm na saa musuakuo sɛ wɔde wɔn ho kɔdɔm Kristosom a ayɛ na wɔtae yɛ adifoɔ ɛne akɔmhyɛfoɔ ɛma asɔre no ɛno nti adifoɔ ne akɔmhyɛfoɔ bebre a ɔwɔ Kristosom mu no ayɛ na ɔyɛ aseneɛfoɔ nkura nananom asene ɛkyekyere yɛ no yɛ wɔnkyi Agona Amakom Adonten Antoa Nkranza Dompoase Denyase Atwema Techiman Mpataase Kofiase Poano Kobiriso Abenase ɛwɔ Onwe Asubua Atwema Kwaamo Echen Krom ɛne nkronum bia ɛka ho sɛ woyɛ asene anaasɛ wofira asene abusuakuo yi mu a comment hi na menhu nyame nka yɛ nyinaa yɛ ho aya no ahwɛ ho so yie Sauti din Nkranza ɛyɛ kɛse a agedin ɛwɔ abakosɛm edimu ɛwɔ ɔman Ghana mu ɛwɔ Bono man mu a ɛne Bono East ɔmo ne Techiman ɛbɔhyeɛ ɔmo ne Mampɔn ɛne Ofenso ɛbɔhyeɛ sɛ ɔkɔ atifido mantam mu a mekyerɛ nɔfo a ɔmo ne Gonjafoɔ no nso ɛbɔhyeɛ ɔmo asase ne yɛ asase a ɛso yie paa yɛnsua Nkranza ho abakosɛm
se kan kranza omase free Adanse Dompoase eno mu no mutu betena Kumase Amakom eno nti Amakom akosa akonwa no omoka ho anase omo na ye won dia eno nti omo ye ASENIE fo emre bi akire no mentimi ho ase ba wontem eno nti ohima ne yefrene na na efi asapon eni ni nua bema eni abusuafo no bi no na e wose otu free baby a wote no omo nante mu no ombe pie kura yefrene suadura e wa Asantemanso mamponkwa no so ho baby ombe duru ye no won kanifo no odi won anim a yefrene na na adudu nyina no efrim ananse owiye ni wo na akire no ne wofa ase yefrene na na bafu pim ene bedi na ade eno nti na e wose na na bafu pim edi won to akwantuo ne so omo nante enim no ombe pie nkronum bi te se sechireduma ase enyina su twetwere ani nyina wo mampon ene offenso afam honom omo ba ya bepie mu odonkron kwanta ehonom na omo so yeye na omo koye no omo koto nkokrafo miensa bi a omo te kwaye mu a omo ne omo nua ba sa nkokrafo yi na omo ye ahayo matechimanhene ondi ni diami desi ene ampofo na onua ba no no ofre no dodua amonu ebra na nabafo pebne abusuafo idru hoi omo hu sa asase ne ye eno nti omo de to nkokrafo ye nim se omo pese omo tena ho eno nti nkokrafo kobo techimanhene amane sa wonhene na ne dini na na kwache ameyaw na ote asem no hu se eyo se tutuba na betena ho no na ni giye eno nti omo kwa ma omo betena ho no na bebi omo tena ye no enam se ye nkokrafo miense kura na omo tena ho nti no omo to se kru idin enkranza na bra wo honom no enam se na omo ya asantefo nti no okanifo a wodin won anim ne ka kire won se omo nsu abo no kasa no omo nse se omo mamere ebi wa fasha okoto so a ofrene inchifi afashe no omo di bo ni ani die nyina bema no na omo so de omo de baye animu no fie eno nti hofo no nso ani so bi afa busum bi omo koto ne ho a ye frene ntoa omo gitu mu se omo de omo ti be hyase eno nti omo nyina ka bo mu beye nipa baako na afi bi adru na sabonofo no shefa okwase frise omo hu se omo ni asase ni wura afi bi dru ya na bonofo yi shefa na e wo se nkranza hini ekwase nenso na omo ahwe animu kwan ya na omada eno nti techimanhene ba ye frene kwasi kwori etena ponkoso 18 se okohwe die nti a omedruda na odru nkwantia no ohun se na nayi ne dom eba ose ne se wo yakwa edi nti no ama nana no matena se atwen wo sa eno nti abakosem ni bi kire se opapa na ni so eno nti emankranza hene ene ne dom esa no wonachi ebra techimanhene ete sa asemi anya ne de eno nti ode agudie mekire good ene niema bebre ekopa won hene ya chew se de be ya asumdue beba ema won hene yi gitum nenso anya ne de wo ma na nkranza hene ya ye frene na nabafu pimi ekọ nechi ekobo asante hina no ote so no amane mekire opokuware a odikan enam se no we utumfo se tutu odikan ni bentino na utumfo opokuware odikan ne nso ba eno ntine wo so hene eta ni bayechi ema ekon ba sa bafo pimia etwa ne ho sa kwaka kire techimanhene se asantefo ne se adaduanan pepepe omo ne wo ba bekon mekire 40 days eno nti wanya ne ho se ekon na ebesi ne kura no onim hu bibi eno nti ohene bi na koma mu ebusa wonhene se wate sa asantefo no ho odin pa na so omo kokon a omo de nkunim na de ne masa nkunim de ne ba ema ohene ka kire ne se eye ne maketua bi omo tuo no omo tudro nyina no se omo bekokon a omo de hyefom na se adaduanan ne so a na omo yiyi eba sa woto ba kompo na etimitu edu eno nti techimanfo no agidi enam se no omo nyina be nipa ba ko a omo te asomdwe mu nti sente sa de anka bono techimanfo no omo so ye nipa a omo ode na enka nyemre ma asantefo no se obedi won so nkunim ne hawa na ewom ne se omo tie nkranza hini esi omo tu eno omo tudro nyina eno nti emre ne so ya omo kotu ye ne nyina yinim de ebesie na omo tu no omo tudro nyina no asai eno nti omo ntumi nyina asantefo no anim ema asantefo no edin won so nkunim ansa na ofenso ene nkranza ebetena asase omo te so sesia no na ye nkrofo bi a yefre won nyamfo man asase na omo nuanom ni mofo no a na omo kro kase anasa capital no ewo kro ene yefre no abofo na ofenso fo na beboa na nabafo pim ema omo timidi nyamfo manfo no sunkunim eno nti ema ofenso fo ni nyansase bebre efri abofo kosi amowi kenkenso akomadan nyina eno nti ema ofenso fo ni nyansase bebre ebran tokwa ni si ya asantefo ni di techimanfo no sunkunim no na wo se techimansase ni bebre wo honom a ogema nkranza enso ebra omo di nyamfo manfo no sunkunim no na omo no ofenso fo acha asase no eno nti ebema nkranza nyansase bebre eno nti ama wansom techimanfo ni bio ebran tokwa ni wie no omo che techimanhena ne yefre ne kwache ameya ene ne hema eba Asantemanso eno nti na nabafo pim eje ne fa ahodi efri techimanfo no nsem efri ho kono nkranza fo ne asantefo ne bekambo mu ekontokwa bebre eno nti opokuware ene jamanfo ne ntokwa omo kokon ye no ebra jamanhene ebukofi eye golden stew asantefo ne ka
kasa won famro kasa won fama no kranza fo ne beka asantefo ne ho ne omo kokon ye edi won sunkunim eno nti omo di won golden stool ne eba Asantemam ebra wo hu ye ne na wiafe akantan ne bedi na ade sabre no hena no ote asante akonwa no so no bekira asante hene no na ne dini na ose kwadwo okon wia sa wo hene abakosem kyerese no opentokwa yi ohene ene wasa ekon ye one sampa ekon ye one jamanfo ekon ye one esrimfo ne kon ye sabre no one di dagomba fo ne behye asante ahini nase eno nti omunya asante kotoko ene anwa kotoko so ka asante abakosem a nkranza di muntintiman yi enam se na omobe etifidu mantemuntine se bibia si wo honom a na omuna na ekira asantefo ne kwan na nabafo pimuo na echi no ahemfonum bi betena nkranza akonwa no so a omode omanko ntokwa baakone na na fa ehye aman na na ifan kwantem na na afisa kodom ene na na kwase usu de enti omanko ne se omobehye asante hini bi a yefre ne na na ose kwa mepani so kwa asante abakosem a sa won hini ene asomdwe hina wanko ntokwa eno enti ne bre so nyina no wanko ntokwa eno na ma asa ahemfofo yi nso entumi anko ntokwa frisa na omunyina aka asanteman ho omachiri no ohini bi betena so ayefre ne na na gwankro ifa oyo ohina na ne ho odin ye pa enti wone sampa eni mofo ni nyina ekonye okoje nkintampo etre ni shim na dakro bi akomu no okoka konsonkonso bo bi mu a wa mabio mechirese owuye eno enti man kranza fo ni nyantam kese a ene mekan kranza hene bo echi so bi kasa asem we ya wakan kranza hene ntam kese ebra ofiri mu anaso owuye no omunya obi obedi na ade efrisa na aka mo franco ane wa busuanim eno enti ne hema ne yefre ne dapa no one to aso ehwe echiri efie bi echiri na asantefo ne asemfo di nyantokwa na wose nkranza fo ne kota wonechi na namse no yo obenti ode ne konti hene ne ko sa akon no 1824 mu honom a na yen samanko akon no eno nso hene yi baabi echiren samanko wo sabre no na asante hene otumfo se bonsu ebreso edru 1826 ana asantefo ne ko katamanso wo no sabre no na nkranza ase hene foforo oka asantefo no ho ene omo kontokwa bebre ofri honom no omo benya won hene bi a yefre ne kwankro de sekena ono nso beji din yie pa sa won hene ya na omo fre ne na atefa sa won hene breso na asantefo ne consagrant wo no otumfo kofika karibreso sa won hene edi akotene pa wa akoni mu a obo asantefo ni bebre sagrant wo ni twemu no omo to otumfo kakari efrade so omo de otumfo mensa bonso ne bedi na ade ebra won hene bedi ade no ohunsa asantefo na ho ode akofom enam dwabenfo na omakodi achimni nti mekire Eastern region eno nti ohene nya adwense oso omokofo omoba eno nti ebra asantefo ahemfo enso ehia ye edwene sansem we ho no na nkranza hene ka ho bi sabre ne kumase hene mampon hene kokofu hene dwaben hene nkranza agona ene esumeja sahemfo ine tenase ebopo edwene ho ekodi achemfo ni sunkunim eno na chire no sawo hene ya na omosoma ne ma ne kompo anokoka kira amrado wo ho ne sa asantefo ne so omeja ni pekum echire human sacrifice eno nti sese na omoda omona freso ohene wu a omonya omadwen so omobekum nipa de asie ni bio eno nti untimi nka asante abakosem a obeyi nkranza frame san nkranza hene ni yefre ne nana ifa eno nti asante hene di golden boot ene ne ma bebre ebeche sa wo hene osama ne sukoduru baabi a na ebro nkranza hene mposo echire position eno nti so hene sese no na so wokobedwamu a na omohye na ben edidi nachi okansem ni bi te se hwan ne de maame no ajesu kofika kari na de maame eno nti di nkranza ye ma asante no